Cho my tea, ready as I just got two adaka, what's not two adaka anymore. I shall send you a for days carry two adaka. Now at the pea, the baby. No be a fool here any be by. Nor the tabo again, and the year bump the room. Now, friend, as you have by, say one said. No parents in the say, open up for here, and ya ever also at the room. Essen 1 hour be able to Adakamu. Now, what enough in your own now everyone so now what be baby. Now, we did, of any yam, then ya own nothing now, what a baby. Yes. Yebeto Yen Presbyterian do Edio Watch Baku, near DJ, or some account for Tata. Yebeto Chichimana.
Yendimafo to be right in our seat, and then there is so. What the Kwanya Holding actually. Wama yakunya siyensa mbra unasi na limiti wudum sam beji wudum atom beji wunsam nhira erade umayishim anapai awon konkon besisi yankuma ne yanadwe na yentumi yi wasam se de wasisi ede mai anapai nanam wasam so mai yentumi ntudi anamo yentumi mobra beso woni na asho na pa kasafamu so wakwa na ma entewone na ma wasam obesisi emesa try emekinya na ma yentumi bomodin pa enso wodi isrewi wa jinko Yesu Kristo tu amen. Abafunu asumbi kamu nyina ede nyankopon asese ode lede so ache yiu ene se de yehunu fefe kan se awade atum yema yi nyankuma ama ya apromotu on ede wonko jiwa nti ede nyankopon ase ene enso ye children's harvest nti neche se ne nyankopon adom yen nkwana yeti ya bedi saa ye mayimu adanse fefe so ye bebo mbodin na ye bibi ede agwa mofraguma o asafie awurade nhyira yɛ se yɛbɛyɛ saa amen ɛna asɛm a ɛda so na asɛm a ɔde ama yɛn sɛ yɛnsusu ho asɛm a nyankopɔn ɔde ma yɛn wato din sɛ the blessings of God in giving. The blessings of God in giving. Onyankopɔn hyira ɛwɔ hɔ ɛwɔ ɔmam. Onyankopɔn hyira ɛwɔ ɔmam. Adɔfo no wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo. Ɔma yɛ ade a ɛho hia na mpɛn pii no yɛba nyame fie na yɛte atifi asɛm ɛtete saa na asɛm ɛtete saa na yɛmu bi dɛn yɛtirim na yɛadwum a yɛnkɔbɔ mu na ɛsɛ ɔma baabi sɛ yɛka ɔma ho asɛm biara deɛ a na akɔyɛ te sɛ by all means yɛbɛgye ho kakra. And so people will begin to murmur and then some will complain. Said that we are which is capable. And so you know the say ready what did I do up to me or my actually let's see deep mouth and something she cancel at home. I mean it is ye did sikasam home come up now ye did or mahon come on. It's a set in the niche. It's a say a day in my pap edgy. If you said and I'm also
ana Onyankopɔn so ɛbɛhyira no. Amen. Jama Awurade nhyira yɛn nyinaa sɛ yɛbɛma. O mo ani nso amen. Awurade nhyira yɛn nyinaa sɛ yɛbɛma. Amen. The blessings of God will be given. Onyankopɔn nhyira ɔwɔ ɔma mu. Kyerɛsɛm mu no yɛhunu sɛ ɔma ɛda adi wɔ kwan ahorow pii so ɛwɔ yɛn Bible nsɛm. Na yɛnsa a mepɛ sɛ mɛbobɔ so ɛkyerɛ wɔn. Yɛdi kan ne Abraham a wɔyɛ yɛn gyidie nyinaa agya. Bible di mu ho adanse sɛ ɔde ne ba bɔ afɔre ɛma Nyankopɔn. Abraham gave Isaac. One who did a foreigner master to Nyankopɔn ma ɔde oguama esi anam. Nanso Awurade nso Abraham ampunu ti sɛ ɔde ne ba bɔ afɔre ama Awurade. Nti Abraham ama ɛso Awurade ni ɛno nti Awurade ka sɛ obu mu ɔtɛ ne yi anaasɛ obu mu ɔtɛ ne fo fi sɛ ɔman. Nea bi hɔ ɛyɛ ɔbaa bi a ɔkɔ pae ebuhwam ebigu Kristo n'ase ebi ne finwi ɛbɛpa ne nan ho. The woman who broke that alabaster box, that perfume, that expensive perfume, ɔpae bigu Kristo so. Na Kristo di hɔ n'ase sɛ saa di a maame ayɛ bibia na ɔbɛka asɛmpa ho asɛm ɔbɛkae ɔbaa yi. Esiane sɛ ɔbaa no ambubu ne ti ɔman. Hallelujah. Now for the entering the surprise of a young person and the top by years to Christ and mine. Just as the son of one who go, yes. So you want the top from mine. The beer of you to one day. Why you're not down. It's so that examples in the same year, you go here. Let us on man a soon away. Hallelujah. And when you say you can't on Mama Summer, let us say you can't dear a new one. In the previous service, not a can be said. A radina on Pony soup bakwa. Just a gun a dog. Now, a part of dog and die a deep or dog to you, extra. When someone loves another person, the person gives. You give either your time, you give your substance, you give your possession. You don't be a what you be a man who are very many. Who will be to say, and I check you, I will be a good to be man. Obey to the extent of me, as I say, exchange. And the young people also go, we are small door, or door, or the lover, back on one and come in. And I didn't go to the now of paying you won't go. Your you will never agree. You may have great knowledge, you may have great possessions. But had it not been for the love of God and the life that He has given us, young people not those who are my own I cannot pay the entire. And then you make God done the teacher in none of pay. You want to say, hallelujah. Next time you say, I'm say na musi a ɛyɛ ɔdɔ a ɛda ne mu adi ɛwɔ mu ɛsɛ sɛ ɛbi gye ɛwɔ yɛn nso praise the Lord. Eti sɛ nyame ma deɛ na deɛ nyame yɛ bia ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ deɛ ɛyɛ ti nyame ma deɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi ɛma nyame bɔ wia de ma ɛhyew ɛde ma ɛhan anadwo ɔma ɔsran nsoma ɛma yɛhu asase yɛhu bie. You nneɛma Awurade ma yɛ mframa ma yɛ ɔhome ɔma yɛ aduane ɔma yɛ nsu w'ani berɛ God gives us a lot of things. Ɛnti sɛ nyame nkwa no ɛsɛ sɛ yɛda nyame su adidi a na ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛtumi da no saa nyame su a ɛyɛ ɔma yɛda no nso adi ɛwɔ yɛn abrabɔ. Hallelujah. Nti ɔma ne sɛ mewɔ biribi na mede bi ama obi medidi akyɛ obi sɛ yɛ amodi sɛ yɛ sika sɛ yɛ mmerɛ sɛ yɛ me ability bi ade sonko bi a yɛ man kasa mede nanso ebetumi aba mfaso ama obi na ebi ɛwɔ anuade bi a metumi di
one Namidia. I shouldn't name one answer the day a man. Now, no pay, young Casabi, and or man, any fire possible because in 10 and Singapore for it, Yakasapa or Babu. Now, and that day, as I say, is not a woman. Hallelujah. Catch what I'm going to watch and say, is not a woman. Is not a woman. There are several blessings in giving. And then I'm not paying about this. You know, which is the cancer and fast. And since now, or Momudia, you know, no patient. Here, I don't know what happened, patient. O man is asking some money. Maybe so be a patient. Be a patient. It is a slow moment here. Let's say you do not walk or mountain body. They said to me, sir, insurance. Now, so people say, assurance, I know, said, I'm back, 7 months. Miss Abbott, insurance. You will be making great change. I'm not going to one of the key assurances for the blessings of God in giving is God's faithfulness. Say, you're here to perform. Your man, say, I see your man will share here, but here to perform. Oh, nonsense. Trust that God does not lie. Everybody indeed are true. Hello? Everybody here true. The Bible says that God cannot deny himself. Everybody can watch. Everybody can go away and not oil. It is a radical last say, Obi man, this travel here. Next, you say, I'm back. Say, your man, everybody should die. Praise the Lord. And then the Obi, and your man, Radia, a radi, and man, on share. Then na Obi, and your man, Radi, a radi. Ishra, I have a boss about answer. Yet, all my someone, and you can see I will something else. Everybody just said, yet, yes, Yahweh, memory and joy. At the moment. Now, sister, young Puma, young Fire, young Puma, not a soup, any for Subia. Whatever sometimes that we give, no matter how great it is, if we are not surrender our lives to God, it all amounts to nothing. Anything you want to say a giddy for say a piece of free. The giddy say, I want a melody, I don't tell a penny, you want an ass. Need to be son. Why no or then I'm my years or the castle over did come on my way and someone. And just say, I got yes, someone but obey no one here will be able to say that I surrendered my life to God. I gave my life to Christ, and he has disappointed me. Obey the word in the whole I'm just to again. I sit there where I was in your what? Now, if you were to put your down on him, and you see everything I don't say the assurance of God's blessings is also exemplified in God's faithfulness. Say, everybody have a prophet. On on cancer and the of cancer you be. It is a war now. Man, who check the father, oh, yeah, now so, oh, father, oh, father, and very dear. No pay me confuse Christian. Say, oh, Obama. Now, I'm for your bottom. And if you are over for one of them, I say, yes, the Levi, sorry, one back. Okay.
You will suffer to one 7 months already. And when I found you one dance, oh, I can cancel what my for you to form my association. Was say, now the story of one Macedonia, one was one person of Bob for it, a man. They gave themselves as well. They did not only give their substance, they gave themselves. Now, see, it shouldn't be any dear woman. It shouldn't be something to me. I can't know already and for saying man. What are some of the blessings that we receive when we give? Near the can already 8 years, see a friend already of dwelling, and it be in Shira. You are said, oh, Obia, a maniacal, or how about come a pussy friend of a Joe sooner than penny back. Say, you be what about what not a your power, no, yes, is only waffle. Nothing you will run it yet. So, how your money by your fire is not to be said, right? Anything on 2 minutes in the soup, and what see me hear them. I can guess more kind of the Psalm 50, verse 14 and 15 was said. You're born me for a body as that for a man, and the Lord was it give unto me, offer unto me the sacrifice of thanksgiving, and call unto me in the day of trouble, and I will answer you. Hallelujah. And I need any obeying by God and I'm obeying. One man and one yet, and I need to tell you so. And I do well. Tell the penal may said. You have your emergency numbers, your SOS force. Say, you be a too profound. Now, as I say, you can be back to a couple of other the police, the fire service, ambulance. Now, here Christopher, in our spiritual life, giving becomes an SOS call to God. See a man, you free ready, I address the little say, what is happening now? Who's the American? And then the parent will be so. And then there are any obisto, and I didn't see a obisto friend. Who man eating a raditio? Why don't you hear the papa eating a raditio? When we give, God answers when we call. Indeed, a dear neighbor is a CM, never be shy. I mean, yet a few numbers of the government and young, and I said, we dear about the man in my woman. The Lord honors people who give. The very deep part of man who do. Some of them can teach you every assignment. I will honor those who honest me. One I will do in the near right doing. One I was showing in young near right showing in the young. Okay, that's just a number 6. A generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed. And then he says that those who are kind to the needy honor God. Now you're going to say, so we can't ready here already. So a big deal, you know, show you young there. Let's just say, as a sea dreamer. And upon me, cite example, we said, it's a president. But whom have gone now or papa chia, it's any and our baby will be able to MC. And then if I can see the Sana of friend, you movie said, you were some the ministers and answer one of the airports are Sahel. Send me, to come in. A bay and what I say, young and young. The nipper to me afraid, nipper to me king and butter, and my who said, and will never be after you. How much more God? Again, and you're going to mean your money, Rosa. I don't know how much as a young man. See it to me, it means Eddie, we are your what a rally woman. And shit a rally woman, not a rally so a shilling. And a penny a rally show when we young. O papa, you're going to a rally show when we young. You are young, a rally in us, a rally show when we young. A rally
family. May God bless you in that way. The third is guidance. Awurade akwankyerɛ. Psalm 50, verse 23b. I said, I will show that person who honors me, I will show them the way of the salvation of God. I will show them the way. Make sure you make sure you everybody to share your fire, your facility. Yet, try to say a man. See, you say, bring here your wife to be a word ready. You're the best ready, you're the man ready. I'm a man, a ready tray and pan. And a Panama side example, you will be a prayer Italian for fire. Normally, someone the areas I refer to slums, and I said, the year why get to this animal. Usually, there is some places in the room and go forward. Now, usually, it is also in those places now going on now. Or we have to travel now, conforming and permanent for class of wishes happiness. Now, said, who you be a good time child, and I said, people be him who said, be a who be a how will your money be, and I said, my your money be a. Say, the body be air force now, and I said, put that ground, which will be people answer now. A son in here. Several many of our countries know in Sydney, but when you go on with you, because Master Patrol had a body in yet. The nipper to be Papa, a yo, no, to each day and fire and first one. How much more God? How much more God? They see young man ready, not on tray and campaign, hallelujah. No, we give God that He will direct and show us the right way to go. Praise the Lord. See, a ready and we know what's happening. A ready train. We go to children, I don't want to see you. Over train, why I am if that is ready to meet train business, but to meet train, no, I am. But to meet train, you buy it. I'm ready to meet train. What I am here, now I say, I'm ready. Yeah, my candidate talking and said, you never ready at door. See your man. Just as said, the Lord loves a cheerful. The Lord loves a cheerful. The rabbit dog 1 hour day of Papa Emma. The Lord loves a cheerful giver. He loves them. The rabbit dog 1 hour day and you become Emma. The rabbit dog. At the end of the rabbit to me and Yama. A rabbit dog. Then the rabbit into me. You always say what the food here. You know, so good, I know I can't hear how to. See, so good, I know you young one, until everyone will check with them. This year, several going, and now young soon. Young people to see a book. Now, dress on the one who said, you'll be said right now with this one. The young man, hallelujah. And what do I hear the dog? Oh, in a system, hallelujah. And I don't want to be any matter of song. A sound of our women. The sound of Shadia, or the shampoo foods. And so I am giving you a yet any book of the slam, we had the box, we had the book, Nipapia, Kiamu. I don't know when the recognition is going. As I'm the master of the very as I see in the eyes, I said, O big Biara, the two, Ama. O big Biara, I will be a woman at the end. If you was sick, if you are Najim, you are Ojim, if you are Murray, if you are Abunyadi, everyone has something to give. Obi Biara will be over to Ama. Then I will. Bisawuni our children say then I will let you be a man again. Then I will let you be a sure again. You so we are best you she and of Papa Gato so sad not check. A good time I am man and she and of Papa. I'm a Papa that I am not. He did somewhere right there. Let me reach out. I mean, yes, they are not the sometimes it is not enough. Give something substantial. What the idea? About many, many. And yes, you said this
so of course I'm sorry sometimes a cat and a man in wire team and I'm a school fees and getting your year and I'm your better to what we get more fear over fear by watching and see 1 year one but we all have something to give. Tell somebody we all have something to give. Yes, now what we get to be Ghana. We all have something to give. And to all the master enough for work. And you are a children's harvest. And my friend, who hear never be. Moderator, I can say, come to me beyond the state to me, and yet, you are maybe a pet drinks to be never give it to your mama friend and Yanka. I was a promoting that class. The painful years of your one, sorry, I'm not agreeing. Now, see, I know. Yet, too, as a planning sent, you moved you on birthday. How they party you will feel, how you we all have something to give. Obi 1 million, Obi bet you 500, Obi bet you 5 cities, Obi bet you 50. Everybody is like to say, there's a bubble in you, the same one in the temple. Now, speaking of a any store, Obi had my young cancer above the not a soul was saying 1 hour. Again, I want to know. So me fa me sapa yi ko hye me nyankopon ana so da bia me fa ma no fa fa yi ko ana enti ye na yi bia ye kasa me na moto bi na me dida enti ni miska oba kure ni no eye hye so de e de ma me bi se kakra bia ye wo bia me tia ye na amma bi awade mo ye ne enti ni nyasa awade mo ye ne enti ni nyasa na ye ni so shi hallelujah ye ni na de tu ade. Now, the master will be yellow. And of whom you said, or Maui, and yet Timupo. Intention is not the same as giving. Good intention is not the same as giving. Giving is an action, not an intention. Giving an action. And you say, when you are now, you say, oh, you are giving to people who make it. Obi ka say wo papa bi yama me enye o kira e bia no kira me den antum ye mu ko no ye tu ko ye tiri o mo me fa ni bayi ho den e bia na sa ba you have the strength who are holding who tiri so tu ya ye papa bi mo bi e wo tiri mu dan so what he said je ya me say you take action as I say to me djuma enne se nya me dia to akoma so se wo boa o fa bi me di wasafo mu as I say wo ti e as so anamon se nya media to ko aso so ye bi wa satuni as so tu anamon se nya media to ko aso so ye bi wo busu mo fie as so tu anamon. It is not enough to have a good intention if it is not translated into good actions. Enti enye timpo ene urade hwe and opera they can be said that you come back again and you never make a political statement but not politically influenced. Yes, the president here advised one of the deal and you want to point to now some of the things that you want to for many years to have you or money. It's a cutting pump and a Kagana. Now, must be what tangible, must be palpable, must be translated into our lives. It's someone the people will be whoever will be not find the human. Oh, yes. And I didn't want to get my pie away to anything funny to my hallelujah. And I didn't want to get to Yanam. See, you too sad morning. And you know, never get to them and jet to me. Now you too sad morning and saying, now you to Yanam will be a mother, so I didn't share. I had to see my. I'm a pay right in my instruction to see my. See you to Yanam. I am. I will give a slide. As a Friday, na onhyira yɛ nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo mu. Amen. Ɛwɔ sɛ yɛn mo mpaeɛ. Bɔ mpaeɛ asɛ Awurade sɛ wɔte n'ase. Akasa wɔde n'ase no di dwuma. Ɔmmɔ no na wɔtumi tu saa anamɔ yi.
Say, Ishra, or Momukia, the Radim, and Madden, and Santa Sanchez. Kakabia will be Yamia. Kesidia will be Yamia. The Radim of Coffee said, on Nana, when you depart with Yatro. Was it Ishra or Momukia? You said Ishra or Momukia or Jidia, and a young man never Ishra. Yirenkyiwaa, your friend said, I'm afraid. They need a lot of study materials. They need a lot of substances for the ministry of the church to hear a radical ministry come out. One of the key things is that I was saying, you need to here. See, you need to pay here. Put the big channel and solid. We'll be here, the other command attack, or fat in the nation. Who's the right? Only when you know the needs of the church, the needs of the family, the needs of the people. A radical here, a young people be here. Now, on my one, you anyone, the oceans. Pray that God should open your eyes, God should open your understanding to identify people's needs, to identify the needs of the church. As a feeling, you need power of the man. The power of the children service from your church, Jehovah for years. The church needs dedicated people, already know several projects. Need an assistant, already know now, among when you identify a need, if you are people was a more right, anyone to from us, people will be one. And I think for being Jacqueline and truth. So that we are also the nation was some by himself, but you already was we are done for. What's some of your money? And perhaps you said, Jan, over no fish shrine. So they welcome. Push on. If you said, young, young woman, the fellow radical system, you said, and like a good chick, no shame. She shall manage to eat in a day. Now, if you are able to go for it, and the days. Oh, my niece, I have a summer. I ate 3 Emma, oh, yes. I am more young, I am more yes. I am more 1 hour. Young 1 hour watching. Now you two people don't see a detention of no one will share any share in the case and no member. I said, I'm calling a waffle, sweaty and my ears. Oh, yes, supposed to do. Amen. I will join the Latin and be successful in originality. So, you mental, yeah, Presbyterian, a house on me, and you see 765. The better teaching, every year.
yɛsrɛ na asafo tees Awurade asomdwe nka yi nyinaa gyina asɔpanyin Reverend Alex Owusu aba na Christ Church session ane ma wo biara akɔ aba ɛba ɛyɛ so ase tɛnɛ de yi kan a wo ne aso ma akɔ aba so aba Christ Church Therefore, I was a say the Premier Congregation of PCG. Amen. Let's try now and see if I go out with you. Now, I shall use. That's the net. Sooner, I will near any kind air, a part of home, and a part of song, near Etos to every air, no home any farm. And you bring, yea, consider the start by what you actually pray into the weekend of our soul. Great Sia and the Papa. And let the year this conference and into my young church. Darko, Monka is a district minister, Papa Alex Owusu Ado. Ne the Slasha, Osra, a poor woman. And then assurance, Bishia, Jiwa, and teacher Fudina. Assurance, Papa Bishia, Jiwa, and teacher Fudina. Aya would way, Papa Bishia, Women's Fellowship. Kuda we Papa Bishia Women's Fellowship in our meeting and say, and red air and green and nine prepared. It's more service now, no season. Yerebom and Kai said, a Cropon district, and soil of President Soil of Poina. Yes, I shall ever call up a no preaching, every city. Yerebom Kai is Christ said, "Yinya kadia ebe to be a command union or never be day carry a city or more or Sadeka tomato. Nina, as I depend, Bibiara, ebe to be a reasons one and said, Yabon Kai, actually Christ said, Unfamba, Diafanco, na anything. And remember the next check the double say ever go over Now watching ya for any woman, now watching that. You made the sack of the na so tutia shada, now watching a queen and have a set, woman, indeed. And it will be fierce a good away, good away, 18 October. 18 October. And to make your woman be the good day, Umbeka Safa, 8 Bama, Christ in you, the hope of glory in your home. Papa, let's use Adam and Becca Safa. Yawda 19th October. Omo any white people that and white people for a debate. Your Becca Safa when sex before marriage is it good or bad? Sex before marriage is it good or bad? It's white people yeah, Jiwa now and in fact, the radio is sending from Yawda also there, the radio is sending from. Feeder a worship and praise night. Worship and praise night. And also a radio is sending from. Now, remember that my indoor games, and the watching parts. And we want to have friends of me now. 7 MBT watching. And yet, maybe that way, a real in some the radio session. One going to make the baby consider we in our work. Consider the yard. One to make the baby. Now, as I say, yeah, for our children, we see one more can grab, one more necessaries. Our body, a baby to make the same as a fee. Our washes in the set. I need to washes now inside the cabin. Say, I want to send to be back. Now we see come ready. We need to be ashamed now with your mom. Mr. Memoir, let me share as a copy of your 9 assurance veteran. Now, in Kawa, I will pay a tax. I don't think everyone can say air confirmation classes. You say, really, 26, confirmation. I will then say, what I say about this shadow. When you say we can be on the street and I say a chef, it didn't be out.
Obesi wɔn adesua ase. Adesua no yɛ Jordan copy fida edumiri online biara Jordan copy fida. Wɔn a wɔatwerɛ bi no kɔ anim de nanso wɔn ba adesua no wɔn ba adesua no nti ɛsrɛ awofo a wɔn ama wɔn ba no wɔn abɛtwerɛ bi nsɛm wɔn nhyɛ wɔn kura na wɔn yɛ mbra wɔn bɛsua ade ɛni ti nyame abɔ ɔkyena wɔn bɛhyia online pɛpɛɛpɛ. Kɔsidafo nyinaa asɔre akyi ebɛhyia asɛ panyin pɛntwi na wɔn yɛ di yɛn nkɔmɔ na yɛn mu no mmerɛ no aso nti mo ma yɛn hyia papa gyina yɛn kɔ baabi a wɔsɛ yɛn kɔ. Counseling committee for ebɛhyia asɔre akyi. Counseling committee ebɛhyia asɔre akyi. Esɛ sɛ ɔka ho a na wahwɛ. Ebi bi yɛ ne Dr. Yirenkyiwaa, Mr. Adus baako Rosa Edako, Mama Rosina Osayedu, Mama Joyce Vera Ofe, Mama Comfort Anan, Cecil Eni, na Mama Bida be a champion to the same as well. Hallelujah. Remember, I said, now make a man 12 November. 12 November. Yeah, Papa, let's use Abu. Mmerɛ sɛ president papa chairperson ɛde n'adwuma ɛbɛhyɛ ne nsa ɛno nti induction service no ɛbɛba so 12 November 2023 ɛyɛ anapa na ɔkwan nifa yɛn fiase ɛnsiesie mu nsa adwuma bi nkaabo yi ɛrekɔ ama mmɛn mu titiri ɛyɛ great congregation youth ministries yɛn bɔ mmɛn mu nkae sɛ mmɛn da wei 21st October. Papa na phone wɔn de dwumadi abrɛ mbɛn mu na wɔn ato youth in business and vocation summit. Youth in business and vocation summit. GY fo YPG fo ɛna yɛ afo nyinaa wɔn to sɛ hyia wɔn sɛ wɔn bra sɛ dwumadi n'ase. Kasafo no bi ne Evangelist Doctor Benita Akɔfɛ, Mr. Samuel Forijako na Dr. Kelly Pẹ̀lú Fabulu. Mede wo so nga so ɛbɔ mamɔne sɛ enua mu ayɛ Awurade ɛde. Nea wodi kan ne ɔyene nana Janet Osopima Esai. Mama Osopima Esai ofu so ɛbɛkɔ so ɛyɛ no da wei 21st October. Mmerɛ no yɛ anapa nɔnko ne fa yɛbɛyɛ ɔsono wɔ ɔdɛ ha. Saa nso na yɛba a ɔwɔ Yirenkyiwaa a ɔsan so akɔ sukuu wɔ ɛyɛ Presbyterian a yɛfrɛ no Gye Sukuu. Adelaide Boama ɛno nso ayɛ Awurade bi a ɛbɛsie Adelaide ɛyɛ yɛawda wei 19th October ɛwɔ Nana Atua Efi Nana Atua Fi ɛwɔ Mandela Junction. Ebusua ne adɔfo nyinaa wɔreto wɔn nsa ahyia wɔ sɛ wɔmmra abɛn megya ebusua a ɛde ato ɛdɛdɛ. Aseda afɔm. Nana Ɔbrako a ɔdi kan Aboasahenyere ebusuapɛyi ni Nankye Ɔsanho ɔbeapɛyi Darko a ɔsi edu ɔbeapɛyi ya Yirenkyiwaa Nana Apemdaako Aboasahenyere ɔbeapɛyi Elizabeth Obubia Darko ɔpɛyi Lanso Esiama Darko ɔpɛyi Ben Sant Darko abusua ne mma the 500 Ghana cedis ɛda Awurade n'ase sɛ akanni a ɔto nsa ɛfrɛ wɔn mama ɔne Yere Faustina Yirenkyiwaa Darko ɛne wɔn nenam Lanso ya Esiama ɛne Kwaku Darko ɛwɔ wɔn daa ahwɛ mu afi ne Awurade ahwɛ wɔn so abɔ wɔn ban ɛne wɔn asi a ɛsane ɛnto wɔn abusua si wɔde Awurade ase. Saa nso na abusua kɛse wɔde ɛyɛ computer a yɛfrɛ laptop yi ɛde yɛ nkae bi ɛde ama mama ɛne nyame a wɔn nyɛ wɔn baabi ɛkɔ
announcement next in the presentation. Woman 7 Psalm 23. Woman 7 my name is Amen. Dio. I am the 100 Ghana cedis. There are said that they have been aware of Sudi, Oma Russia, Eba, so okay, and then they are again. Yes. Listen, you are the person I am told our Russia in our house. You are the why, effort now between welfare and rebellion. Mama Regina would drag me by 200 Ghana cedis. There are yes, said that they as a the radius said that they are sharing a moment. If I want to say that they are sharing some conference. Last time, president, you know, we have to so Semia take a map in no man will see a penny. I can be the man, made the soup, made the meeting. Amen. Unyabia, your opposite would be 50 cities, and then radius said, and I didn't feel I can be back and feel. Impact is a day, of course, you are in war. Sarah Suna, Yama Mantua, opposite would be 20 Ghana cities, and then radius said, there shall be brave. No, because you are still say that because you are Amen. The best friend, India, very mind India, they are Mr. and Sister Kuru, I did not know I'm a chief of welfare. And yet, you know, I'm sure I have a presentation. Hallelujah. Say, it already has a fini and a rather tosa, Fred, Papayin, and Chua, Barnacher. And you have more facet, also in now, you should you already have my young protosa friend, the bamboo, and you should pop, or your ship to say, every sabri. Na yɛ theatre kapɔne bi yɛ tie biribiara bi a na yɛde onyame ase ɛde laptop wei ɛbrɛ asafo no sɛ de brɛ asafo no dwuma biara a wohia ɛnɛ de yɛfufu no aba menim sɛ ɛbɛsɔpɔto wɔ na ɛde kyerɛkyerɛ abrɛ wɔ na hyɛ kristo aduonyam. Amen.
Mijira Asafuno Adam Hadi Asida Indicabia Ama said they are in here Safuno pre back now with their brain. I mentioned I'm not shaman them with a book is Cassidiano. Oma, and shaman them. Now, in Simunay, no mamma Sunday, so amen. Best friend, Mama, comfort and dreams. That is our Bible. From China, from Pen. The young man of the Alaska, and the day I want to wire to come. I didn't know what's in class there. I know. The was say, I want to wire the rubber, the buildings are full. So, the woman for our years. It is a case of being up a doom, or shame of shame. And we hear be a boom, be a sort of the sounds so a possible comply. The Yamame Regina Ultra Pilgrim Essence. Say, Yama, a born. Now, we are so asking Yare, our home friend, and not friend. Not any day, okay, a home I listen. The running a store, and they said, Oba Costera, Abba Hoban, and Obi to open on the floor, if you does a bit of two. Yes, so say that was so can. Yet was not upon pine. And my young lady, and then they would be after my coming from. And rather than so was a Boswara come home. And rather born one upon the same name, one about to young the two. That you should have one what half of and very most and was on that. Ye and as so, own the nature of and all continuity. Amen. I saw that national opinion in Africa, opinion of no way in the nation in Papa Reverend Ebenezer, the chaplain received by a previous chairperson or a text. About Sansu and Yellow Papa Pena. I am about Kofi Darko, Red Retired, and Papa Darko. Papa or Kitty, the man of the vision.
Amen. The attendance, the minimum is 116, we are 392. In 508. The Friday attended, the minimum is 42, we are 64. Women are 106. Amen. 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 Yebeye odima pai kakra na ya to akoso nso. Ma je yesi eti ase. Yenya Awurade ase bio. Ewo pa a odi ama ye. Ene ya kofra ene yenye jiwo a ye wo eriko junior youth. Say tete wo a wo afa wo aye ono Awurade de pe. Yemo pa ka kire ko na ko se emra wo ni ko yi so. Wọ́n ṣe wọ́n bá. Ọ̀nà àgàsà ó ní wọ̀n ní nǹkan kan ọ̀gá ó ní ìdẹ́rù. Wọ́n á ṣe ń lẹ́rú de náà sọ wọ́n ní ìwọ̀ ọ̀hún sọ̀hẹ́. Ọ̀nà òní àkókò ọ̀nà àgàsà wọ́n kyerẹ́kyerẹ́ wọ́n ọ̀bà bá àwọn ọ̀bẹ fa so. Náà ọ̀nà òní àkókò ẹ̀fà ọ̀nà ní ọ̀dọ́ ẹ̀ ṣẹ́ wọ́n kò mẹ́fọ̀. Na wọ́n tún bí ayẹ ọ̀nà òní àkókò ọ̀nà ẹ̀dùnmá. Na nkɔyɛ te sɛ nea wɔbɛso kwan so na wɔagye mu ato hɔ. Na yɛnka nkyerɛ Onyankopɔn a wɔbɛtumi de asom ɔno Onyankopɔn ho. Na daakye bi ɔba a wɔanya aba abɛtim. Awurade tie yɛn mpaeɛ. Amen. Christ Royals, wodi yɛn yie na yɛ akɔ.
may ositney and an hour. Nay, you are a man for a being who you are. Almost some quiet be baby, I could be on the age, be a mission. Almost no moon. Miss Rebel, Christ Royals, Pawchom Pudding, Namancia, and how do you know for instance? Children's service for Carol's Boom. Almost shame my moon say, Yenny, I be about to bet to me as simple. Anna and the apple we apples. Na Yenny, I be a better woman, eh, Christella Epican. Yana before mobile Mrs. Rosina Edu and Mrs. Faustina Frimpong. Na Aboasahenyere the Aboasahenyere Dumedi Ekosi me and Nana Watna Beku. No way which Yirenkyiwaa Apenta. Sabiga Emanuela. Banpo Oforiwa Anet. Benedicta Abumati. Unaza Hizu Ijiwa Abu. Monica Darko. Pelteke Boko. Ajua Ofebia Insha Ankonsa. Abigail Hudu. Nana Abifianko Ekufu. Frank Asari. Ohine Kwedu Ofe. Christabel Ofe Orusudaku. Christabel Ebukankun. Grace Zombi. Okaribia Ebukunana Efe. Nidushu. Priscilla Babwedu. Derek Seshibia Ofe. And I know to see a Kwedu Ekufudanku. Christ Royals. Pawchom do now from it.
wonti wo kwan ɛne sɛnti yɛbɛboa mmɔfra no na yɛabɔ afɔre kakra adɔfo no kwae sɛm a ɛwɔ na yɛ anasesɛm ne sɛ ɛgyina mu wɔ ha ɛma session sɛ yɛde yɛfrɛ gitafoɔ a ɛhwɛ mmɔfra no so nti bere ne bere nyinaa mu na ayɛ yɛkɔ kɔ so a wɔ ne adwene a ɛkɔ so a ɛfa mmɔfra no na nokasɛ mede kɔhu biribi kakra a ɛyɛ ɛde mayɛ wo kakra bɛ sɛ woafɔre a wɔba bɛbɔ no wode akɔma pa bɔntena bɛkɛyɛ so adɔfo no mo ɛkɔɛ no na wose wɔrekyerɛ mmɔfra no memory verse woka asɛm na mmɔfra no ntumi nka ne yie asɛ wɔbɛka asɛ wɔnka wɔntumi mmue wɔ ano ɛna wo teacher no bisa wo sɛ adɛn na ne mo baa moadidi anaa ebi sɛ yiw ɔsɛ mo a moadidi momma mo nsa so adɔfo no mo nipa no a ɛwɔ hɔ no fa ma wɔn nsa so sɛ wɔn adidi ɛwɔ wɔn so ɛyɛ anasesɛ mmea ani yɛ aka wofa no bɛyɛ fa ma wɔn nsa so sɛ wɔreba asɔre no wɔn adidi na maakɔkɔ mpɛn bebree ahwɛ bi mu aboa no wɔn taare a wɔreba asɔre no adɔfo no ebi mu nya mmoa asɔre afa ato ho sɛ ayɛ hwee koraa no kwasi da bi a yɛma wɔn biribi kakra wɔba asɔre a wɔn adi ebi yɛ snack na no mu ka no nkoa no na wɔtwe bi a yɛansɛe koraa na yɛn bɛyɛ 500 cedis na yɛansɛe koraa yɛayɛ saa ma yɛn ho ɛnkɔ ebi wɔ hɔ atekyɛfo no akasa ama ɛfa wɔ wɔn atwerɛ ba yɛampa wɔn adidi no kwae ne sɛ nti a ɛnɛ yɛ children harvest ɛbɛ sɛ wɔboa yɛn ɛnɛ ɛyɛ giving ɔsɔfo no yɛankasa ɛhyerɛ a ɛwɔ ba mu si yɛma onyame hyerɛ yɛma no yɛ ama no memere mfɛ so bi adi akoma pa bɔ nyame afɔre onyame hyerɛ ɛbɛ sɛ wobu a wɔwɔ ha ɛnɛ dɛn woboa yɛn na ɛkyiri bɔ afɔre bi a yɛbɛtumi de ato na ɛba sɛ yɛba asɔre kɔsi da yɛnya bi de ato biribi a mmɔfra yɛ wɔkɔ dɔ wɔkra pɛ sɛ wɔbɛsom nyame nanso ne bia no a wɔfiri ne bi nti ɔbaa saa a wɔandidi sɛbe yɛnim ara wɔ kɔpɔ mu ha wohyɛ obi mpaboa ne n'ataade a wɔde kɔ so ɛmu sɛ ne kɔn na ɛdɔ nanso ahoma de ne ne ho asafo no afo ato ho sɛ wɔbɛhwehwɛ saa nkɔfoɔ no nyinaa ne aboa wɔ mu ha bɛbɔ wɔn mpaboa hye mu ha bɛbɔ wɔn ataade ahye mu wɔ wɔso fisikɔ a na ɛsi nto ebi tua mu wɔ ha te sɛ yɛtu tɔ kusum a wɔde kɔ sukuu adafo gye wɔ yɛ asɔre na wɔde nsu nti mo wɔ yɛ ɛyi ti mo afɔre yɛn mo fɔ no yɛn yi mo sisɛ wɔn kɔn a wɔtena so no ɛsisi nto bi ka wɔn gye wɔ yɛ bible so koraa a wɔba a wɔhyɛ wɔn na ne nka mɛnu rɛs ebi nkura asɔre na bɔ ho wɔden na esu mo fura bible wɔtɔ wɔn baako yɛ mɛ na yɛ sinsa bɔtɔ ti sɛ wɔwɔ ha bɛ tena ko bible bɛyɛ 20, 30, 50 sɛ ɛnyɛ kɔ bɔ ati bɛ sɛm sa ɛyɛ bɛ hyɛ yɛ musical instruments ɛnni hɔ ntintiatia mi a si nyɛ akasamu yi ketewa bi kakra na ebi si hɔ a nso ebɛtumi akeka yɛn ho asaw bi ɛno nso ebi nni hɔ afei ɛyɛ ayɛkɔsoro bi popcorn machine ɛna yɛde yɛ popcorn no akɔfra sɛ wɔ ha ne nyame de bɛto kɔma seseman popcorn machine baako a o ɛyɛ bɛ hyɛ popcorn machine na aka wode ama ne sɛ yɛkɔ a womɛgye baako na yɛfa yɛ popcorn ma mfrɛ na onyame hyɛ afei no yɛne materials ahorow a ɔfa no bi sua ade wone mmɔfra asɛ yɛtɔ no atetew sɛ aka wobɛyɛ adɔm no ama ɛbi kakra 10,000 bi 5,000 bi 500 bi sɛ moyɛ bi fa ntɔ bi onyame bɛhyira afei TV set a wow, nimpo nso bebi kura kakra wetumi bi ho ebi na ka 200 ebi na ka 100 bi a 500 na ka ko na to de maro mo bi fa mo ya fere na ko bi so na no 500 na no 1000 de ye ma o ka 2 bi to
Yɛda If be Matoda Darko, was a Wabetum de. No maame 1 year until over Hano. Good ladies and gents, one Betom the next one come in 200, one met one can say, or the big silver by wine or something. Get a master of them. Then I was thinking, no, who can 300, who can 56. Papa to me from 1 Sorry, I'm not the lawyers, more than the new 200 number. Why? 500 number. They find me to be one. Only a person of one.
maybe it is why. We should have a Doctor and Mrs. Odoi and Jacob to say TV no on the member. Yes, and remember the back who said, I'm not sure my TV about one and said, every time we are coming in December, snack, it is the end of the fund, 6,000 cities. Yes, 6,000. Yes, 6,000. Say about 2, so that's 6,000. If you say they are coming in December, you are from the fund snack, or maybe sure. If we are not saying, yes, say, Bruno, the fund percent was out, cry, my aid to any number for you. In the way, what do you want to be? My student, what they come. Now it too much. And then I come from the lady places. I'm afraid you want to lady places. No, you tell I have my places. If I go on friend, the Indian for me, I enter to up. We left it to me. Then I must say, the other whole line is about to so. Now, in case it's a young man, I will be no one. Now, one money, reference in AI insurance service harvest, insurance service harvest, and the mission. And then I also find can yeah, one family, our last number.
So yeah, obi abread the Bible far on our book of the book. Then I say every Sunday, December, he has 6,000 and yet the best feeding of Rami. Obviously, today is something to the Bible, so 1,000 cents. And instead of what it's the when I make sure a brain to yes, saying we bring it to Thanksgiving services. So, at the Patos, Yanamasi, they go crazy, and the woman, yes, they stand there. Monica crack. It's work as soon as so. Right, yeah. Na say, that's soon. Okay. And the foolish, oh, my corner, me don't. And then I went so after all for 1 year. Morning. Faustina, Yirenkyiwaa. Darko, yeah. The Siamo, and Yirenkyiwaa Darko. Yirenkyiwaa was from Faustina. I think send them, and I will go on and we will need to be so. After all, for 1 down, then, Faustina, away and come back, and the radiation. More money in the trust of power, but the assured of the uses. The night, macro, every PH in 824. Say, I tell down to say, no, the doer. Yes, I mean, who will say, Jim. Yes, okay, the machine free and free and I'm ready to show from God. Then I'm going to know. There was so dumb, and no more who I had the city. When I'm one fine, she should be a swap. Yirenkyiwaa Faustina, Yirenkyiwaa. Last year, the same, every good. And him, the system was to grow up with you. I go on down. One down, me,
Psalm 134. Psalm 134. Hwɛ ɛyɛ a ɛyɛ ɛne fa a ɛyɛ sɛ anuanom bɔ ntena ɛte sɛ aboɔden ɛwɔ ba a wɔahwie gu ɛwɔ ɔpapa ɛsiane na abɔdɔsɛ mu na ɛsiane gu n'ataadeɛ mu no so ɛte sɛ fɛn busu a ɛsiane gu Sion bepɔ so na ɛwɔ hɔ na Awurade ahyɛ nhyira ane nkwa de akɔsi daa. Amen. David ɛde saa nneɛma yi ɛtoto wɔ hɔ ɛma biakoyɛ a anuanom ɛsɛ ne fata sɛ wɔtena. Na asɛm a David ɛde ɔde ade a ɛyɛ fɛ ɛtoto mmo a ɛyɛ kɔnkɔn wei akyerɛ gu mu aba a ɛde sɛ onipa ɛne Kristo ayɔnkofa mu ɛne Onyankopɔn asɛm ɛso. David ɛde mmori a ɛkyerɛ sɛ Onyankopɔn man no ɛtoto ayɔnkofa a ɛtwa sɛ ɛtena anuanom nkyɛn. Na ɔsan de tutu sɛ ayɔnkofa ba a ɛtena anuanom nkyɛn no ɛyɛ bammɔ ɛne ɔdom a ɛfiri Onyankopɔn. Enti no ɔdwene sɛ ayɔnkofa a ɛda abusua anaasɛ anuanom nkyɛn no ɛte sɛ ɛmo a ɛsane afiri ɛwɔ n'akyiri na ɛbɛkɔ n'abɔbisɛm na ɛsane agu n'ataadeɛ mu na ɛkyerɛ ayɔnkofa no ɔdom ne nhyira bi a Onyankopɔn de ɛde. Ɛyi kyerɛ sɛ si yɛtena Onyankopɔn mu biakoyɛ mu ɛne nkabɔ mu no ɛde nhyira ne bammɔ bi ɛde ɛto yɛ so. Na ɛmo a yɛde hyira sɛnea David ɛka yɛ no sɛ ɛsane firi ne tiri mu no ɛne n'abɔdesɛm mu agyina hɔ ma Onyankopɔn. Na Borɔfo mu no ɔka sɛ ɛsane agu ne kala mu. Kala no nso gyina hɔ ma Onyankopɔn asɛm anaasɛ ɔsɔfo. Na asane ayɛ dɛn agu n'ataadeɛ mu. Na sɛ n'ataadeɛ no ɛkyerɛ nnipa a ɛwɔ Kristo mu anaasɛ Onyankopɔn ma. Enti no sɛ yɛyɛ Onyankopɔn ma ne yɛte Onyankopɔn mu a ne atwa sɛ biakoyɛ nkabɔ mu ɛne ɔdɔ yɛ dɛn ɛtena ase. Saa ɛna ti ɛwɔ Onyankopɔn mu ɛsiane sɛ Onyankopɔn basakoro no yɛ dɛn ɛyɛ baako. Na ɔhwehwɛ sɛ ne mma a wɔte ne mu nso yɛ dɛn ɛbɛyɛ baako yɛ dɛn ɛwɔ ne mu. Enti wɔ sɛ wei ɛyɛ fɛ saa ɛsiane sɛ saa adekyerɛ yi a nanso wɔde di mfato yi ɛyɛ nhyira ne bammɔ a ɛyɛ dɛn ɛsane wɔ nipa nkyɛn mmerɛ a wɔn nyinaa wɔkabɔ mu ɔdɔm ɛyɛ dɛn biakoyɛ mu ɛwɔ Kristo mu. Na ɔse ɛte sɛ bosuo a ɛsane egu yɛnim sɛ baabi a ɛhɔnom ɛyɛ dry no bosuo bi ɛsane a ɛma nneɛma a yɛpie bi ɛyɛ efifi na anim yɛ fɔmfɔm nhwiren ne nwura a ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ bosuo bi gu so anɔpa a ɛma ne nkɔ bi ɛma na ahoɔden
ɛne ɔsoɔ ɛba yɛn so yɛn mu abusua no so yɛasetena mu yɛnya asomdwe wɔ Nyankopɔn mu na bɔmmɔ kɛse bi yɛ dɛn ɛyɛ kɛse wɔ yɛn so sɛ biako yɛ ni ɔno ɔkɔ ni hɔ abambɔ bi yɛ ni hɔ yɛmu Onyankopɔn anuonyam Onyankopɔn hwehwɛ anɔpa yi sɛ yɛ nyinaa yɛbɛtena ne mu biako yɛ mu ɛne ɔdɔ mu na ɛde Onyankopɔn bambɔ ɛne nhyira ayɛ yɛni Awurade mu akɔde mu ahyɛ ne din mu anuonyam amen yɛbɔ mpaeɛ yɛbɛsrɛ sɛ abusua ne nyinaa bɛsɔre na yɛabɔ mpaeɛ ɛde wɔn ahyɛ ne din mu yɛabɔ mpaeɛ yɛdimafoɔ yɛaba nkɛse wɔn ogu ne asaman nso Awurade wo nam wodom ne ɔhyehyɛdeɛ so afei yɛ mama ɔhene Yere Faustina Yirenkyiwaa Darko ɛwɔ pa Lansko yaw esi ama ɛwɔ pa Darko ɛne yɛ mama ɔhene no na Mrs. Comfort Obra Ofori wɔ daa ho ɛsɛ sɛ ma wodom no mɔbɔmu ɛnyɛ kɛse ɛwɔ busua so asomdwie nkabɔ mu ne bambɔ efi Onyankopɔn ɛnyɛ kɛse wɔ so wɔn fɔ ɔbɔneyɛfoɔ no anim adie mu ɛne ne hyehyɛdeɛ mu mmerɛ a wɔnkae wɔ dɔfo yi mu Awurade na ɛmfa anigye asomdwie biakoyɛ ɛne ɔdɔ ntena busua mu daadaa Awurade ama wɔn anuonyam nhyira ɛne ɔdɔ ayɛ kɛse wɔ so ɔso agyegye wɔn werɛ mmerɛ a wɔadi awerɛho yi ɛsiane sɛ ɔdɔ ɛne ayɔnkofa bi a ɛwɔ abusuafoɔ a Onyankopɔn afa wɔn kɔ wɔn daa ho yie nti wɔyɛ ɔwɔkyerɛfo no ɔkyerɛ wɔn werɛ anigye bi hyɛ wɔn ha ɛne wɔhwe bi ahyɛ wɔn anim yi ɛne ɛsrɛ wo dɔba Yesu Kristo din amen ɛberɛ a yɛtwɛn sika na wɔbɛbɔ so akyerɛ yɛn ɛsiane sɛ na wɔtwe yɛ na wɔtwe nti merepɛ dwumadi no ho ntama wɔtae sɛ Christ in you the hope of glory abiding in Christ as a young man for his glory
emije yɛn ahoboaboa sɛ mo apaw me sɛ memmɛda dwumadi so ase. Aseda a edi kan kɔma Onyankopɔn sɛ watɔ ne nhyira nso egu yɛn so na wama dwumadi akɔ ayowaawa. Aseda a edi hɔ bio kɔma papanom ne mama asɔfo ne asafo mpanyinfo nyinaa sɛ wɔde saa da yi maa yɛn mmɔfra sɛ yɛmfa mmɛbɔ afɔre. Aseda a edi hɔ bio kɔma awofonom ne adɔfonom ne mo a mmɛhwɛhyɛ mu wɔ ha nyinaa sɛ mobɛboa ma yɛbɔ yɛn afɔre. Aseda a etwa to kɔma Christ Royal sɛ momaa yɛn dwom dɛdɛ ntwa yɛn n'ase. Na sɛ ade kye na sɛ akokɔ bonkokroko a na ɛyɛ yɛn children service no mmɔfra na yɛreda mo ase. Meda mo ase. Pacho, with say na yɛn afɔrebɔ ikoi. Appeal for farm, Maya, 3,876.90. Chairperson and support, Maya, 758.00. Yenina, Yabo Afore, 1,971.50. Yeka Nina Bogu, Yenya 6,606.40. Yɛde ɔsoro no kɔ awie. Yɛbɛto yɛn president 527. Nkyekyɛmu abiɛsa a edi kan no, na yɛde nkyekyɛmu nson awie. Yɛwie a presbytery chairperson bɛma yɛn nso.
Abusua for mommy and Radias or Nelson Titru Yamufra and what for me. Now, when Tika of our your power, yes. They say, my friend, and my baby, papa, my answer. The money we are, what of one of the free car, we had any Asian brands. So, get a master. You are 40 of our video also. You said, you say, was a ratio of Sumatra, and one school as an number, and one day 24 hours of women. Then I must say, Mark or my way in a jam with the bar, sorry. The spirit is high. Open and feel the only DJ Williams. I don't know who said, I am. It is more saying, I am for in Romania, Vananto nephew, Vananto nephew, and I can even answer. You will not yes or no, what you answer. Amen. So, yes. Kai said, Rani, I can't. Nesum, actually. Say, you should have to remember Papa. Okay, now, so we are dead. I am a drum, what me, Amma, what me, Amma, about me. Then I was sick on the comfort. What's the year who can this? There was so much any so. I want you about a poor to you. There was a sentence so. But don't walk to anywhere, the actually never soon. And so only a book. And what you feel will be Shama. Kosoma ye be na otuni nyinara kanisa akwantu abro nyuma ho a ebeye nyinara ma yi se kosama e da sida eni kabia amro bade mse won wode won to so nete be ma di nyina so e dia boro na kabi afi ko fo wa da wa fo ma de ni nyemu onora na medem nyina shenza nya kuma no Jones, woman is woman in France. The way she am not Jones, the one to the next time now dome as a program is also. Now, command us to be. Who might have asked you? Amen.